and then so yada ye never day any ajenkwa se wabie sai kwanya kese we e de amayen orofo me no be che nyame asem minihwi a me de be ma wo nyame asem e na me de be ma wo esan se orofo asam no e na siesie ye nkotene ne eno nokramu asam no e na be ma yetimi atena so wa hutiem na se Kristo Yesu pia me no mienu ya nyo yiraba yetimi anya woje e wo Kristo mu ejiwe di amobrasie mu mesro bebi a wo bia yesie tirase ya bompa yetia wa merade me kradofo pa maje nkwa yeda wase eneden so se rade ayewo pen wa bie kwan we e de amayen wo ma yede ne munyam soronko e de mawo se ne wakan yakati asefo ho erade me da wase e ma wo kra bia wo tiate asefo asase so esanse e kwan wo wose so ti boni mu a obetimi anya adwen sachera na wasachera eba efri boni mu e de abatini ni mu ene me mpai boni se okra bia wo tie me mi peja akra yi nyina e de hye me erade ne ma je nkwa Yesu Kristo a wo bewu ye na ndu moja ne to ya boden erade ewiasefo afe no enche na kwa wieye o ene me mpai boni se emre sei mu obonefo ni sunsum fidie bebere wo sunsum fidie a wo di shim akra bebere di o makọ seye mu ene wo ma etie me bompa ye wo Jesus Christ di mo erade so obonefo bi esum obi kra fidie ha erade nyamanta mo bi se afi be kwa na wieye ye be yi ne kra fiate asefo asase mu a ene me bompa ye wo Jesus Christ of Nazareth di mo me mpa boni se fa wo di Jesus Christ ne sisa wo ma no ne fa wo moja ne break isa de boni no obonefo na hyehyɛ no obi a ya kye de krade na to afiase obi bia ya man time say ebere say eni edi beku no de ade hours ye de minutes ye de days bi atwo ne so ne ya bodate awo no ho fiti mira kwa 31st of December mi gina wo gwama Yesu Kristo wudi mo na mesresa fa wudi Jesus Christ no break is apam no na je wo mane efiri mo fusane wo ma wo ma na ma wo ma enya fa hodie wo ma nya wodwe erade bra ye tie wo asem me mpai bo ne sefa mi mu no man kasa waba wa fa bi si wo sira so te wo nte so to meta kire ma so kasa fa mi mu na no man kasa e ma wo ma nte me ne mo nte wo ne won konkron ye wadwuma adwuma ne ye wodia ye mtimi nkwachi wo enye bibi ma ne nye ye hye won munyam na ye wi a ye refi waseda ye ra wase e wo Yesu Kristo di mu amen oni adofo ene erade Kristo Yesu won hira bebre na erade ntina ne mu hira e ma na hoɔden ene ne tumi enye kese e wo so ebra bi no mienu odofo ye ba betie wo Nyankopon asemi na nim se erade nam na dom so onam ne tumi so erade ebehye ne ho animunyam na na me no kɔ yapam dada ne mu kakra na Kristofo bebre ka se Yesu Kristo aba bewu ama ye nti apam dada mu ne ma na twam. And so Bible no a kabom and a Bible and na ye Kristo sumi peso ya nchre New Testament nkwa ma ye se mfa no nante na emum ye ka pam dada ne apam foforo ni bomu and ye dia ma ye se ye nhwe na ye nhia na ye nso ye mfa mo ye mbra se ne be ya wona wodi kan no ankoto boni mu no na emum mo timi nya nkwaje mo kra no mi no mienu nso ye timi nya nkwaje e dia mo ye kra. And then me no beko baby Bible baby and crofon time ko papa but and then me no beko Revelation apam dada no mu momfa me nya Revelation Leviticus and woman Mose woman to so me ensa no odafo ye bie ye Bible no ne dia ko verse 18 na me no beka nsem kakra bi wo ho na ene sa niema we ekoso ewo ye man mu ekowisu owiase afa na nyina sa niema amaboni adoso ama Satan hinie no epeja enipa bebrebu onani egusu ofo say ye normal eni nti no amma no so so obonsam afaso e de sai krofo obonsam afaso di achichi nipa bebredu omokratu afiase a wo sa wo mo niema na wodi won so nanso enenipa enim se sa niema ne sa bone nketenkete na wodo won kra kohye ba na so odi oti akoshe ase no eno na ye won sa ye hwe nyame asem ewo Mose ngume toso miensa Leviticus etia eredum wotwe no 18 no enyimu enso 7 no hallelujah etifi asem no ose ennamu achiwade enna emu achiwade yeka enna oba ne be ma ehia enna emu achiwade ne Nyankopon beboboso na ene isanye ma we koso wo abusuan bebere mu ekoso wo boronu bebere so ekosu bebre enunti amani pa bebre fo se eye normal eye fashion marodofo eye Nyankopon achiwade kese a ye ne rade empe
enti ene me no babo saa niema ne so na odofo wahu se ade we se me ye bia metwe me ho na me de afiri ho ye tie nyame asem wo se enyi wagya ana wo na adagya so na wo na ne no hallelujah enyi wagya ana wo na adagya so wo na ene no enyi na adagya so wo se enyi wagya wo papa ana sa wo maame bible si enyi na adagya so eye wo maame adagya ana sa wagya adagya no enu nti awurade si enyi so ena me kira wo two different way was ase we uni me ti ase fa no na ye ka se enyi wa adagya so a aida se wo ne wo maame ekwakoda na wakoyi wo maame a wo adagya so ana se wo kofa panyimu a wo kyen wo obetimi awo wo te se wo maame na wakoyi na adagya so wo ne nada awurade si enyi sa onipakro na adagya so wo papa wo betimi awo wo papa wachi mu awo enko ne nkoyi na adagya so ene ye man Ghana ye ti mu sugar daddy sugar mommy eno na ye fashion abaye bi esisu a wo pese sugar daddy bi so mu eno nti wo 15 years a wo behwe na ne mpena eye 68 na okitapoma ebi kura ne mu atutu na nso emfa ho because of sika na wo de be ma ne sindika kra na obeyi ade ato wo no eno na wo hwe bible si enyi won adagya so na eye onu nyankopon eye bone ewo nanimu odofo ye 12 verse 8 ne so wo si enyi wagya yire adagya eso wagya adagya no enyi wagya yire wo papa yire awaware no awurade si enyi na agya so anase wo maame enyi na adagya so esan se eye wagya yire no papa bi etimi ehware na bia excuse me menkai wo bi ya na ne yire wu na ebia wakwa ware oba foforo na wode na ba meka se papa no wo mampanyimfo kakro omani afi wo hwe wo ba na wabafi otimi se wo ba we de wo ye mayi pa obra nti maame ni gira kitchen nyina no obotai na odi akone aba papa ni wo pa no wate wa hye no so no ne nada wagya adagya awurade se eye wagya adagya nti hye yie na wankọ ho na amfa no me ani afobuo amfa ma wo kra so onu adofo ye to aso verse 9 no wo se wunua ba a woye wagya ba ana wo na ba no wo wo no efio wo wo no baabi o enyi won adagya so wunua ba woye wunua woye wo na ba ana se wagya ba awurade se wo wo ni fio so wo na bonte o wo wo ni fio wo na bonte no wo papa betimi akwa mpena na wakọwo enokra papa bone na wo ye mechira wasem ni munti na mede fa sa kwan ne so wo papa betimi akwa ba bi no de na ba fie wo de na ba busua ne mu esense wo papa moja na akọfa sa de ni nti no awurade si hweyie na wanyi na adagya so awurade si hweyie na wo ne na se wo ye wankasa wo nua ba wo maame ache na wo no anasa wo ni fi maame baako papa baako awurade si hweyie na wo ne sa wo kra na eye bone ewo nani so wo se wo babere ma ebaba ana wo baba enyi won adagya so efise eye wadagya wo babere ma baba we ye gya no mo wo babere ma baba papa bi wo ho wono wo hwe se ne wo si gina so pa na ne bayi so akwa wale wo ba pa wo de na ba betena fie on papa ntimi hye no ho so papa ya no one ne baba ya da papa ya no one ne ba yire no one na da echiwade amusuo esansa eye wo ba na ne yire no nti no awurade se eye echiwade ewo nanim awurade se eye ade a eye bone ewo nanim enti wo se ye papa no nhwe yie no mankwa mo ma yire no ho nhwe yie na wona wo ba yire ankoda awurade se eye bone e de ma no ye to aso wo ewo verse 11 no wo se wagya yire baba wagya awo no oye wunua ba wagya yire baba wagya awo no oye wunua ba enyi na gya so oh Jesus wagya yire wagya awo no when ye na wanyi sa abofra no because oye wunua o step sister enwo asem no woka no awurade se wonu ye moja baako hweyie na woni sa wokra no hweyie no wankwa nkofa wunua wo papa awo no ene na nkwa nkoda
anasa wo papa awade oba foforo na wone oba no awo hweye na wone sa akwala no ana na woye wagya moja woye wonsu moja ani ti hweye na wandi sa moja fra no ewo abusuye no mu. Hallelujah. Yet was over verse 12 no. Was say enyi wagya enuaba adagya so oye wagya honam enyi wagya nuaba wo se wa hweye na wone wo se wa ankoda wagya nuaba hweye na wo kon ankodo no hweye na wone no ankoye musubo Awurade se eye wagya adagya no eye musuo hweye na wo so oba wo no papa nua ankotwempena hweye na wo no papa nua ankoda Awurade se yade a eye musubo enso ene sanye ma we koso oyeye penso atu atese bebi a wo befa bia eye common enipa fo say ye normal enu nti amakwan amobonsam afaso ese nkrofo ani monyam ede yare ni owu atoto nkrofo so yare basa duabo basa orofo Bible say no me eni nyina so anya adwuma enu nti se wo kwaye saade no obonsam wudifo ewo ni buku mu aworofo obi bodua yade ebeka wo obi tu yade bia sa yade ne ba ebenyawo ba se wudifo ewo sa niema no ho na so obi ye obone a isansa Bible aka minti no enya de a ebeye adwuma enso ena ye man mu ewiase afa na nyina sa niema we ekoso sa niema we edi nkrofo nya sa niema we akoso omusua brono ne adwuma mu niema bebre ama ede no me ama edi efi edi aba beka busua no ama busua bi mo wa menkai mo yaw emu nipa bua na ewu because of obi bone ba ku bi okoye yenti na wode no me abeka fie woni pa nyina no de ahifie ni nipa nyina so horofo say never yes saboni we be go on your knees and pray to God, fast and cry unto him. Ya kom kire bompa ye konko to dwanim ne subu Awurade so ne ka kire Awurade say won fa wo bone enchew na won chew emfi sa musubo we hu. Praise the Lord. Oni adofo ye to aso was say verse 15 no enyi wase adagya so wo babere ma eyire no no enyi na adagya so enyi wase adagya so ya papa no mo de ani o oba wa be ma wakwa ware edi na ba fie ni Awurade si hweyie ena wanyi na adagya so hweyie ena woni sa wo baba no ankoda eye wo babere ma na ne yire no enti eye wo ba no moja eye wo ba na wo so okọ no ho wo papa no ni won right se wo ne wase ne koda wo ni won right se wo konkoda wase no ene papa bebre esanse wo madi boni efi omomofra brem na adwama moni akona do mo sa adokunu nti no worofo sanye ma we nyina mani bre wo mo akase wo ye ma eyire no onum otimi hwe ne ba ne kase wo de wo kra de na wunya asa wo ba we ware ye ne ba ni wo petwe no akose no ne ba nada eye no me ye musubo eda wo so ene Awurade no wo kasa papa so ye bia subu Awurade so na sira Awurade bone fache na Awurade abufuhie amma wo so. Hallelujah. Oni abafo ye to aso for verse 16 no enyi wunua yire adagya eso oye wunua adagya wunua yire awakoware no emmema mienu na mi nua ba ma adura ware eso no akoware anase wakofa ne yire de aba mi nua ni we de o mi nua de ye ma de ye firi ma me ba ko papa ba ko ba no akoto asede so na one nada Awurade se ye bone wa ye bi asufra Awurade no mfa obone nchew wa ye bi akwa Awurade anim na ka kire Awurade se wa ye bone wo hu mobo na huhum bi ne control wo na wonim se ye bone ene Awurade mfa ne bone wo bone nchew na won chew emfiri sa bone ni nyina ho na ohun mobo na won che wo kra ensi wo. Verse 17 wo say enyi oba bi ene ni nua ba ade o say enyi oba bi ene ne ba adagya so emfa ne baba ni baba ana ne baba enyi won adagya so ne honam ene won. Hallelujah. Enyi oba bi adagya so one ne baba. Hey, ene ye my Ghana de ekoso ebu say ya America akura ma abrochire akura bi wa ha ebi wa ha wo hwe ID discovery ID wo hwe sa channel na papa bi timi wo ne ba na wa wo no na no ankasa na oni akwala no esan da ono ankasa o
no ne akwala ne do betimi kofa one ba no bi maame no na ne ni sa bere akwala na nkasa so ne akwala ne so beda ka ho ye man Ghana crowd ye wo fa na tan na omo taye sa de no so pa adifu atrofo no wo mo ye sa ne ma no papa obi tibi ba na soro one ne ma wo bo mo wo ha mu me be wo ha mu wo ba no ache maame na ye ne nyedoa wo wi anu asanje ne ba ne so nyedoa de aka ho so wo ma ba ba miensa wo no mu nyina be da e de aguso esan se nye Nyankopon na afre ne nti a bosom no de ye adwuma ne nti no wakọ bosom bi wakọ akọje mo ani a kire ne se na kande a wo so de ka ema nipa ba na asọre ne no oba bi obeba wo bi a wo de ne baba be ka ho na so timi bomode na no oba ne da na one ne maba ne nso so edaka eka ho odofo boni kese se ewo Nyame anim na twen wo de Nyankopon atemu oba wo so wo fo se wa ya nche wo fo se wa ya wunyafo bi obi a odofo wo Nyankopon ani bere odofo obi ntimi nyina Nyankopon abufushi anu o enu nti se wo te sa boni ni mo na ye trofo adifo na de sa ne ma no efra wo se wo ye sofo e ma ne Nyame asofo Nyame afro mo ya kronkrofo no wo mo ye papa ni mu di egufi a odofo sachira wadwe na Awurade de atemu kase beba so Nyame wo mfra wo wana wafra won sa wo ye sofo e na wafa adwuma na to ho so a wo ye edigu adwuma no hu fi nya dwen sachira na Onyankopon e de hobone e de bechewo ye to aso e wo verse 18 no wo say emfa oba ene ni nua enware ne se wo be ma watwe kura e se oda so eti ase no wo be yi na daja so aka ne ho wo say emfa oba bi o ene ne yire enware obi beka so ye na Jacob ye bi ye na Jacob ye bi woni Jacob ye funa wo firi mu anum na wo firi mu woni mapoma Awurade ni Jacob wo woni Jacob be bia wo firi ye dwuma Nyame de ne ba ye e ba ye wo asase so orofo emfa wo hu entoto wo mo ene asofo otufo se o Abraham wari mienu Bible mu fo wari mienu o mo wari sentie wo se wo nso utimi wari bi orofo Yesu Kristo ne yire ye ba akopɛ ene Israel Awurade se obi entimi enware bi agise ni kunu no awu afiri ho wose wontimi nya wo kunu da agise ba ma na awu oba bi anso ni wa wo betimi aware mienu anasa ba ma bi enu wa betimi aware mienu yire ba akopɛ wose obi enu wa wo betimi aserve two masters yesa wo bedo ba akwa chen ba akọ our Lord is faithful and justice God wo ye Nyame a ompe bone ompe tan enu nti ebra Jacob kura wo ware ya na wodofo Jacob time panyin no na won panyin na sa Bible so woto ketua no Rahel woto ne yafunu mu enti panyin no wo sa na Rahel sugu Awurade so ansa na obie na wode ano ama na nya mienu enso wo de etoso mienu na na owu ye oduabafo enti wuntimi mfa wo ntutu Awurade de Nyame aye no ho nya dwen sachira e wo sa do ti wuntimi mfa oba ani ni nua enware na ye bone e wo Nyankopon animu eno bitimi ware ni nua na wasan gento so aka ho o wade ne yire na panyin na no wagye ni nua ba no de na ka ho obitimi kofa oba e ware no na ni nua woka no ho na ni san bere no na wone ne yire nua nkasa so e san da Onyame hu mobo na Awurade mfa wo bone nchew na wonji wo emfiri sa bone hu so benya adwen sachira na wo benya nuhu e wo Nyame animu a ye Nyankopon ye mobrohufo no odomfo se wodofo obegyew edi wa firi sa bone no ho obi bia wa ye samusu boy bi niema mebobɔ so wodofo ko wonkoto dwanim na kira kom ne sufre Awurade ya kom kire sufre Awurade enu nti sa niema wo ya mebobɔ so amanu mi bebere abani paso amaniema bebere obi so adwuma mu ana asai ne refi sa bone no okoye ye no ama wo moni anya kwan ede wo msa kam ya chi wo kra ne de etu afiase ne awro wo so government ne de afiri wo so enti wo mu na di wo so because wa ba beto so omobo ni mu onia wo bo nsam no bibia ne de sha baifo ewom sa baifo ye bi pa na nso odofo anyema bebere wo wa ye ni akofa no me abeto ye ho so boni a wo ye no ene de no me aba beto so boni a ne achiwade nketenketi a wa ye de asia wo bia nim no enu na fa sa no meni ade so akakraka de dia besoa wo enu nti wo won twetwede wo asase so de yade ye wo bra wo kokete so a wuntimi na obunsan no baifo ne de oho wono wo pese wo bakwa ye boni bi ne wanya nyina so
Bible so obi ni Kristo won ma wanya ne dia enu nti se wodofo nyame wonwum achi mu na sankeka ye we ni hu a obonsam be da nyakwan e wo ho but the moment abekwa akoto sa boni we mu no na woni wanya pam no wanya kwan wo because ekwan aba beda wo ho ekwan aba beda wo ho enu nti ni awopa bia na wotimi ede yawo esan se woni bambo bia eda wo so ade awrade ka se manya no wakwakoye enu nti amawrade nso atwe no ho ede afiri wo ho Onyame hu mabo na wonti nanim enkyere yen na wonji yen free saboni nyina mu ye to aso wo verse 19 no say na enko oba a ni nsabuo mu ene ne ho ntie ho enkoyi na dagya so ene sa ne ma we ekoso atu atese ekoso oh Jesus Messi yakra ye susu aye ko school boarding school sadia ma we ni sisu ye bobra se anim boni bia ye de anim se ye bobra na ye bo sadia ma furu we ye nyame achi wade ye bi na nsu nshranka awrade a wo ye mobro hufo ye odumfo nyame odi ni moja bia to ni pa bode se ne o ka kire Jeremiah se bra wo ye moja to oda wo na yem na menimo woni arofo Bible kire ye se bema enko wo ba wo bu ni nsa ho wate ene wo ba wo bu ni nsa enkoda eneni pedu wo wa menka wo ye bia no hwehwe yafunu obi si o ene ya wo ba wo hwehwe yafunu a wo nya wo mensesa wutimi ne be ma da esa kra wutimi nyinse wo ba enko fasa busu die we meto ho so enko fasa no mi we meto ho so da bia rada masa busu die we emma wo so twe ho efri saboni ni nyina be ma suro nyame ne di nyankopon menansam so suro nyame edi enko anodofo wuntimi ntina for 6 days emani pa no 7 days emfri ni nsabuo mu na wo bekọ akofa musubo a ebe share wo life entire of your life na de no me edi asotwe be ba beto ho so yi wo hu every sankeka ye we nyina mu na ye na wrade ye mobrohufo eye odomfo nyankopon verse 20 no say na wone wo yonko eyire enna na emfa wo hu ensuo ema no emfa hu fin ene wo yonko yire wadamfo yire ni wani bere no wadamfo ni hope na wo frefre na yire wadamfo ni hope na wo mani yire sika hia me wo ta ha hia me ha eni bere boni nti wadamfo yire wakọ wade no no wani bere no wo de wontimi nkopa wo de na wo ne nkonko entina orafo Bible say ma wani bere wadamfo yire sanso no ba ma wani bere wadamfo kunu ene wo bitimi sai na damfo akire ni kunu sanya be ya be ma ne betan no aba be fa ne na twempena sanya ma yi koso eye musudi ya chiwade Erade se enye sade na wo ye sade na wodofo wode na sotwe ene ne no me ede beba wo so onyankopon hu mobo o se na emfa wasefo emu bi emma no enko ojamu emma malik na engu onyankopon di hu fi we ya bosonsom ani abayigoro Erade se emfa wasefo ne bi nko abosonsom ehwe ye no ankofa nyame fufuro bi anka wo ho na Erade se wotoa so a Erade se na wemu na omo ye ye a emma no me asase a wodi Israel fo no koso Kenan Amori ne Hittite Yebusi Erade se sa bone we ni sam niema we no omo ye nti menji wo mo asase no omo japade de amamo no. Praise the Lord. Enu nti wo bibia wo ye sa niema wo hu nsusaso ade bia nyame de ahye won se asombo na Erade agye afru se mo kra won fata me wo kra adwuma me de ma asakoye no wabu manim tie wani me mra no agye adwuma no de akoma wo yonko animonyam a ode ma wo ne sanso wabu se animonyam na nintie nti no wagyew afi on sem no de akoma yonko enne boni akoso ama be ma timi ni ne yonko be ma da enne papa ne ne ba fa hifie no atie akwala no oni akwala ne da no ofa ne to enne maami ankasa no ni se wura ne baba ase sa boni we koso se chiwade musubo we koso wo yasasi so ye pen so ye mra enche na Kristo Yesu ayi ni ti no sa boni we ekoso woni adofo ene Yesu Kristo do eno nti na sansem we wo sensi so biom na wode kire wo sane be ya wo betwe ho e de afri sa boni we nyina mu no watimi anya nkwaje e de ama wo kra oni adofo se wo benya nuhu e wo boni we mu se wo benya nuhu e wo sa ne ma we mu a Erade ye mobrohufo nyankopon wo se hye ye na wankọ wase ho enne wo bitimi kofa ne maame de ne ba abrochire wo ba no abagyi ni kunu maame me kwa adwuma hwe me mama me na wone ne yire ne wone ne bakunu ehwempena eye komo wo abrochire ha enne maame fo bebira agyeji wo mo bakunu no aware
ene papa fu bebra chichi wo mo ma ware orofo se wutie me no wase wa ye sechi wade webi anase woni mobi a wa ye saboni dua fa sa odua we koma no na wonya nuhu na wonya adwen sachira wonyame mu no nsira Awurade bone fache na nnome ade na me ya ne se nnome na ba asa ne Bible kan Lamentation 5:7 wose ya janom aye bone woni wo ye ne so mamumuria na ade ye me dane so obeka ni Ezekiel 18 ni wose se wo ba wose agya ye bone na so wo baba na wo be hu se na agya bone na wo ye ni wanko ho wanfa ne sika ama anji sifa no ato ade agya bone ni so a Awurade so wo gisa wo kra no nkwa no kra obeye bone ni sa wo kra ne bewuo Orofo se wo wa hu sa asem wei na wantene nyame kwan so anye nyame apede ananti nyame asem so a de wagya na se wo busuafo na koye sa no minute bi tira de ba wo so but se wo be fa Kristo Yesu ye okra no agye nkwa na otwe ho na wo nanti nyame akwan so tene ni mu de ne ho so but nipa bebere nim enu nti amasa niema ye Bible kan Lamentation 5:7 eye adwuma agyanom no me agyanom amumuyo okay say 50 na Awurade ti me nsanye tie nso oje maso nye duanti asem na mamumuyo ana mama twe me ho amama dane machi ade akere mo orofo enu nti eba ne sa bibia wodo nsabesom bi enye yie ede yare hypertension na ede abeto so be ko enko BP na da wo so high blood pressure enko da orofo just a high sugar yare bone kidney failure nyama ene ye Kristofo mu kranka memu ene to atese na edi ayi Kristofo mu ene enipa dia to no se be Kristo ni mi ye Kristo ni orofo na nso Kristo na wosum no onim no wo abuse grace no o ma dia to mu se na Yesu adumo na Kristo abewu dia ma ya fobi obi ani ye ho afobi obi ani Kristo abewu ama na wo bwadwama yi Kristo abewu ama na ate na ase awudi konkonsei Kristo abewu ama ena wuti Kristo asonde mu aworofo ma ni bra ene kro no ahye ma elder ena wo fa nkrofo yiri deken ena wo fa nkrofo yiri wosofo ena wuti asonde mu asolitika na wo nsa bom na wudie Kristo Yesu abewu ama wunti Awurade do no meni atemu eba wo so nyadwen sachira efri saboni we nyina ho no hu efri wo boni awayem ye nyankopon no wo ye mobrohufo no odomfo nyame se wan no hu asaso twe no wode beba na nyame kan se nyame ya se nya wonko anso na ebo eba na ekire kwa wasefo so ebia na wo de wawuko batanchiri ma no ene omo bebre Bible say emfa wo ma emfa sa nyama we mu emfo mo mfa melik emfo mo nkosoma bosomsom emfa wo ma enko gruba yiguro ene ba bibi ne ma no pa ma sempa mencha wade o mencha wade no amom nyina baye no om de say ade baye abra nyame aka no Exodus 22:18 wose ma ema wo ba bayfo ntnase ma ye ma wo ba wo ya nyan mas ye masa wo ba ba ntnase onua enti ene so ubenya nu anya adwen sachira na watwe wo de afriboni we nyina mu a ye na Awurade Yesu Kristo eyodomfo ye mobrohufo ene Kristo Yesu wodofo wodo enti na wobobo sanye ma we nyina so emu Nyankopon abufuhia de kichiwa bio ene wowu atu atese wo manga na kunkrofo America ha ene ewu ajiba bi asanye Revelation 6 neba osimi hu wobofo a wotepo nkoso na wokita tedua na wodi nkunim osije bi hu na wodi akire no wo ye owu obofo na asamadu di na chi wo wokum na asamando so afa no obi a obekwa asamando bia that means say wanya nkwaje batoko paradise dia no wanya nkwaje nti wo say asamando di na chi ene wo plan krofo no do mo kwa de boyefo wo twe wo mo enti onua so wanya adwen sachira na wantwe wo amfi boni we asase we ye ni da bi we asase we so e ma boni kichiwa bia eye 5 minutes ade kokọ ba ho abema wo so wo ye ade pa na wakọ ba ho watimi adi wa na wa wako ba ho 5 minutes 10 minutes now wani mu atwa wo now da ho wo ba 5 minutes 10 minutes ni asori afiri so now da ho enu nti sam mrekichiwa we wo de kofa nu mi we dia besewo wo de kofa afobuo we dia ba beto ho so ama wabra boni wasetene nyina ye basa ama nyame adane na ni chi akyerew ama da ye so boni abeto mento ama nkro ahunfi enu wabenya pam oni adofo ma wo garment nyame dia show no ensombo ma wate e ma wo mo ne kwa mo wura wo so garment ni free wo na ye ntete wo kra no e ma ye ndi wo kra ni nya
Wobaso da ye ne nkrofo basa wobaso da ye na niema fi niema kan eno nko na hunu wo wada yesu mu oni adofo ene ye nkwagye de brema ene ye wodom bread ma se wobenya adwensa kire wo Kristo mu na boni so aye bia wodofo ko nkoto dwanim ya komkire sufra Awurade na gina se nyame asem ka kire Awurade se na wonim wo ye mobrohufo yodomfo nyame wo ko kan Ezekiel 18 no gina so de abompa ye wasira Awurade se Awurade so wo kra wo bewuo no obeye bone no sa bone no no bewuo enti enne wo waba behu se sa bone no enye enti Awurade wo hu mobo no onyi no menemfiri wo so Awurade wo hu mobo no mfa wo bone enchewo wodofo se wo yes ade ne de ye nyankopon no wo nyame a ongu da pam fi wo ye mobrohufo yodomfo nyame ene Awurade hu ye mobo na ma asema abai Awurade wo nhira so mayen na enye nkwagye emfa mayen kra na enche na Kristo Yesu aba wodofo niema ekosu nyina kire se Yesu enche no abo enche ni agye nkwa na pie wo na ni monyam wodofo emawia si nwia na emom hwehwe Kristo ma wo kra fa wo hutu nyame so na Kristo Yesu Kristo nkuto ono ni di only way wonu no betimi ama wo kra nkwa wonu no betimi agye wo betimi aso wo mu na edi akire we se wo surrender wo life to him na wan fanke kan ye bone ankeka wo ho a wodofo wo nyame beje wo ene ye nuan ma no bebra ma wo bonsema fa won so ede ye niema onua ba so osum nyame wodofo ba wo sum nyame ena wo dress ni wo sum nyame no waka wanu koyi wo sum nyame ena wo wigi kumoi wodofo ene nipa bebre so o mte huhum bi ne ena nyame ne anya nyame huhum o babonsam huhum so ye Bible so otimi ya no wo san haibofo wo betimi aba wada yesu mu aye haibofo abeyi ne hu adi ni so no onye nyame ma wani na ho na chiche Kristo wonwom na enu ne betimi aboa Bible so obi ni Kristo wonwom ana onye ne dia enu nti na pre na won konkro ne metena wo sani oka na Acts 1:8 o se won konkro ne ba mo so a mo benya tumi na mwanya ahoden na mo dia ka men sampa di free Samaria kosi Judea kosi asase ano no wa enu nti pre na hwehwe nyame wonwom na emra metena wo na ne wo kra ni nya yonkofa na Kristo Yesu pia won so wa yoje Awurade won hiraw na won tina ni mo nchiraw na mempai boni se bra fi beko na wieye se obonefo no aso wo so de wa ye target obonefo no so wo so obese wo no wasefo de yawde ni awrefo nkwanhie bi baba ena me bompa ye wo Jesus Christ dim edi Yesu Kristo dim etwem na mdi moja ni breki ena me ka wo no wasefo nyina enu apam moja enu mu na mesra Awurade Yesu Kristo se won fa ni moja an enso wo so ma wo kra enya oje ewo Yesu Kristo mu Awurade hira no ntina ni mu nchira wo orofo nua ba wo somfo mama Esther ni mesra se wonya wodue na wutie wie pe fa koma wo nua bi worofo ye wo prayer line e wo America ha your friend heaven is a mass orofo heaven e wo ho heaven e ye mass enti fa sha wadwemu the same thing and na hell so wo ho enu nti sa wo pese wo ne bebom na wo ne yesom a ye kire nyame asem ye kire ye sua the book of Revelation orofo eniema nyame bia so na nyame e kire ye no orofo ye niema emudo ebema wani adawo na wo hu se mabraba mi boi ehe na mituma na mo asi na mase Kristo ba wodofo wendi fo ewo nyame anu watimi etutu anamo ede sitine ni mu amenyankopon agye wo kra na si wo Awurade won hiraw na won tina ni mu nchiraw so person of me na wo join me ewo prayer line so anaso person of me for any question and ampaibo a obetimi afre me ewo 202 507 0914 me wo WhatsApp so nti so wo WhatsApp a wo store number na wo benyame wo WhatsApp so me sense number ni mo biom esan say ye US number nti no bebi a wo no di code ni bedi kan ana sesa wo ha bebi a wo bia odofo fa koma unua bi me sense number ni so biom eye 202 509 0194 onyankopon hiraw hallelujah no want to name munchiro ewo Yesu Kristo dim Kristo asumdie nka munyina nyankopon hiraw mo bye.